The Asidapa Kessia Bako, but the Majaku, because register on the Road House 2006. I had it in Mofla. Me, who almost will be an age of me, men, Papa, and 90 and Sala, say, where I hand time to be a said, be a me a bad boy, pa. School for now, phobia, 99 loss. We move forward, near Fleecent. And one day, we catch it as you go down with see. Menele wo yo fie na menene te benti restaurant na waka restaurant enye sinimu ade si real ankasa na meka na menka we biada you wo fie na young girl nice girl no be fie why no osu the way be say na say ade so we of course. Pay me nana of course. Pay me set nana it was long. I think the production Longface. Atenya wotre Rolling and action. And then as what the girl was at, send it say windy. Say, Namintias here. Oh, Mintias in my dream said, she knew windy. I heard the Doma Tias said, really one. What ended a room side that? One more Tias here. One more in Ayana. A young look at Ken or the Kai. Jadian is in a way. That's what you have to do. Now they walk by Anna. And I can't show it. Now, so I near what they were in it. And in the only really need it. I won't see us here. Send it. A million of saber. You do, sir. I'm sorry. I asked for it. Yeah, I'm going to do it. of course. Pay me set nana was there of course Longface now we are acting now was a makeup. Okay. okay recording Nyako efe mutu one nkwan recording rolling action so much okay I got it well what is that how you throw it out of floor to one cars as of the through the go for oh cars and wait you we are in Janaka it's one on go to already money but no wife. Oh no question me about copem say adwuma ready no why fe pa me hu ne ne de say me nim no almost be 15 years ago it's a feel no Longface wife say nyame ayi bi I don't know who did work with us because I was in white time feels as in wife say nipa bia te uhuro ni awo to da bi enye now sometimes we ba say it so me side ni dey say na mani age say me uhuro obi ha obi me da for mama ni blam say me sika akoto one say
Say, what the way to code different level? Say, boom, be. Oh, Papa, me boomy. Oh, okay. I me boomy, but and yet, tis a giddy face. Then I'm update on the dinner update on the boom anyway, you know. Difference at the end, and I'm person. Okay, difference in room where I say Mike we need or one casa. Okay. To Kasaki to Abia, okay, by boom idea. I feel now over stick. Abia or her wide shorts now ye taking a move up. But sound on the real Bessie now sound on Unya Mudru to say the La Maunya. Oh, my Unya Mudru. Okay. Why you do away for how long? For sound and I say crew work. Sound and Mr. T sound that was 2009. How many years? Getting to 13 years. Why Juma? Why Juma? Movie bear now. Oh, yeah, a hit pa, a top. How can we be able to now? Yes, okay, movies, dear. Blow, mean to me, go eat piano, may yadwa. Nipa, the real nipa, nipa by city. Never movie, na mamma, we move. The beginning, sir. Once a movie go, Ubodi and be able to say, oh, movie with the mini what you say? Steve one Steve, who is your guy, Pain, you might be believing, you may be we are just a many boss. No, say, hey, you might say, Minam here, season 1, season 2, you have a quarter and 4 o'clock. Oh, okay. Minam you did what? Now, old time, no, Kumawood time, movie bear pana year, movie, I'm here, yeah. You be seen there. Me when it does when I wish you move here, I'm a Ghana. Because I'm a Ghana, I'm a production assistant. Me free production assistant, and so I'm a light. And so I'm free light, original sound. To start your real Kumawood, not in Phoebus. Oh, me start your real Kumawood, me, I'm an Incan, I'm over 17 years. Okay, the woman in any Monfan, me, they are sit up, I can see a barco. When I'm a family, dear, me, the major cool. Okay. When I'm from party, I said, the papa, we are Jacob. Maybe I know being Tiasia, say the Intina America, I said, damn, Jacob. Okay. Because register on the order was 2006. I had it mofla. Timiko and Kotuko Kumenu, Bridges Sewa, Setra Atasa Aquadi. Okay, no Kumas Nukla, Nipa 120. Okay. But Nipa 7 penny to me survive. Okay. Omona Mabubu Mudia 7 near one. Welcome, Bridges Sewa, Setra Mankwa, and I'm in fancy be me. Atasa Aquadi. Yeah. Okay. Inti uko tetemofra no. That time now we there tetemofra. We could join as a girl. Okay. But your ba good name no. Me menya akwadro wa adwuma. Inti ejaku hu me se menya akwadro wa adwuma mu no. No de me ko track, ye ko bo concert. Inti me se wo kire me bass. Okay. Minim bass bopa. Okay. Sa time na ya adofo akula chastain. Okay. Inti wo kire me sa na ma no. Ti yenene mu na o concert na nti wode yekoye adwuma bi na ye friend Kofi Agenkwa Kofi Agenkwa me kai se adwuma yekoye na ye members nti as a tripod siwa no bi ayi nani ti me peke sa na ma no sisa sa na ma no nyina ana ne start aboaje champion PM atabaje edurumle bi no bi anim se menu ano no blata ba bia obi a me da wase pa me nim na busuam na busuafo nyina so nim me. Okay. Once I atam so me ata. Ti ataboaje be hu me se me ye hard no be fa me. Ti me di kan ko James Aboaje, director. Aboaje, director James. Ti papa me ne ye adwuma che pa Frank Fifi Gabi. Ko James no na nani e dene. Okay. Nti we bibi kakra bi a. Okay. Bo se ase ne bu ofu no apam. Okay. Nti Black James so kan wo bi ma ni nyina hye ye so ye dene. Okay. Because Black James we di agro be pam. Okay. Until the battle, Kaklebi, I want no more. That time, Anna, a Jaku, each time now soon. Now, almost say, well, ye arrogant, would you to me, Papa, if you ask me, do you be a man in a book? Okay. Any pebia will be a or one enemy and ask open answer.
me hunu ahoma so obi a na agya kuye na me ka so ka papa na ewi bone amon ebi se me si o de me adwuma na ka kire msi 6 o'clock ye bepon ana ka 3 cents nti empon e twa ye bepon na 3 cents ni ko bro 4 cents na me medwa because one kan no kula nchire ti aka ten en kan nchire me ana ye ten na adwuma ni wi ayepon na yapon ha me ne papa ne 90 ni me hunu sa line na say we are hantan do we are hantan a ebi asabi wo mpanyimfo bi a ya hantan no wo mo so ba me ne 90 ye de me hunu sa hantan ni bi sa bi ne ma de me de papa no so asem de say uchiru bi asabi o pensa nom o pe bi a wi ana sese bi o pa de ohu a obetia wo ba ko yinu ento so mi nsa o ma ni nchen bi o ma ni nchen bi sorry Esther me ba cho mi boom ne da ti do ya tamble me why okay no kasa ai nti we yes ankofu ni bi dia ntimi no 90 ntimi de sa hantan ni pa die nim die odi ejako echi de be pa na okay fine oye ya unze ade wo ya papa wo ya ma me re mfi da ade ba ko a me de be ka ejako a me yile mfi ni da ni se o kan se bi tile tetemoflafo o si dua nyina betene na ade die han isu duru o kan ye ma anti asem na se achire na me bine hunu se me ba for acting me good acting opa ba ono na asem no kan se ye nyina ye betene o de also be acting na wan fa camera me si usu e ade ba ko a me kai ne pa ye to su mi nu eye se me kwa register man na oje me se wa anya me me ye bad boy pa me akura bone pa oh me wo school for na ngufo bi a na ye 9 nti na free 99 loss e mu fo awu me ka no kure na achi mu fo awu tools for to kwan ana ye aka ndie 84 na ye de no mu bad yeah this that time na mo ye nipa na de na mo ya na ye bad things o di be too for na wajai ma won say wo ye movie adwuma a ekoso kama e ma wajai e de na mo ya na enye wo di be too youth ne fo de na ye time ne de na ye mokro no okay ba ni ye ewu ni eflecent me ye kesi ni nti na se eniema afri but actually ni ye nyine no me hu se e se sesa afri ya apam but o mo nti ni anse sane de ebi mu koye nkurabo ne se me kire kro no okay ye bo bi tu okay na ebi mu su ye game boys okay ebi na almost yale sa no mo de kowe de na ma ko wura sentim small boy wasi so de na ma o kasa bi ko free sent na me ni mbo pa na godfather bi ba abeleman okay ni e fled moon okay oba ye no the we are no si ye no e ma ye ni ji ye ana one day bi o ka kire si ye nkogya no asi ye o ka si ye nkogya no asi ye so ye de o si ye ko ti e ko no adi nsu agu 55 bi mu ana candle ne sa ne ma ni si wo nti wo bobo di di ode oyi bi egu we nim no de enwula fita kata so nti obo din a o se be hwa de e bia be kwa akohwe de nurse boy nim muntu sa na ne flu sata mutimi nya usu sata na wo fi se sata na mo be 9 years 9 years na wo free sent me wo fa na tian me wo fa na ka kire me se aduane ama ameto ne ye bochi ase na echi ti sa de ne ma me nye sa de ne bi it's not that time no who 9 years no free sent for them say unse that time na me metimi aka say 90s mu na sabi onipa adwene eni ho ana ye hwede we muntu ni si ya ono no that time otimi crack si buanso wo foro dan nti ase nkola adwene ya na ye fe ana ebi wo no so edura nwumle na akọ na aka esinama na godfather na de miniska o ti wo niska ka ho bla ebi abetete ne mfumo anim si no kanchi ya bonsi skaba iti ono no ka se ye nkogya no iti boys ni nyina hu se sinama pese wo kire ya de enu nti ba mi so ma mi ne ma bebele me wo fa na se de ma ma ni ma be ni ma be
Oh, entity no de tete me. Okay. Ana o ma mi nsuo bi wo room ni nti ana sometimes first na me hu ade. Me say nya say obi say me say. Mine be free Germany by that was 2006 2005 mo baby. No twam say na mu say here dey ahoma akekere ne kon. Ana me kwaka kire ni say na ekọ so o say me boa opa onhwe ade. Nti okọ na atia o ani na atia ahoma na akisi ya. Na so Most we gina ho din ase ne bibia ila o hwe no. We yu nan a. Nti nyame adom so nam yen so ma papa no so to no. But me dey me ofa ne ma me bleki. Na say o sentina na ofa na ofa ndi bone. Dabi. Me say kra be sin na kula no. Apart from say bia me ni be hu aboa moja. Se me ni hu nipa moja say kra na me ho meti. Nti say no okay. E dey na de be to you to know for mo amuko wura sa nyoma no wura sa tibia no. Futu be na de be mo. Futu a me de be ma me nua mo wo sa tibia ne mu nyina say first mo mfa nche me say me game anu aka sa say me. Enye boapayo. Enye obisa bi o. Se papa ye otiwe na ade achi no asole no amaniska. Menye ne si obi ade da ho obekwa akofa. Aha. Nti ya ho kire ne niam bi. Na ya na mani pa kosa atibi anim. But me sire obi a say yemfa adwuma. Ensi eniso. Adwuma pa adwuma. Edene. Me wogidie si odoma nkoma ebeto nsupo aguso. Ama also wodie asiwi. Matase. Tameda asepa ye be shada tenase na ye wuram because tama be wura Kumawood ne nyina ye be tenase ne abosa nkomo no. Na dey on say ye was set so ye wo pay me set so. Aha. Ya da mu nyina mo so. Atagurangura no. Umi abeke be makakra. Kebi atagurangura no. Onchuma kura. Yam cover be our makeups. Well, meet me with our question. Will you make us busy? Ama, ahun bi about soda. Okay. Because sometimes, since we are grow no anybody. No dear, okay. I want to say, I was here to say, BBD or we are seeing. Okay. But I won't not quite as I say, yeah, etu nkofo before ananya disua de be ade afrim e ho no be ba kura na hu ne say nya ne bone so ne de ade no we obi ti be bisa say mo ya akoma ne ti me fam ankasa dabi intime mfa chese ensema ya keka ho ema sa ho ti me ba no ye kansa ansem no but ye ne ni so wo he ne ni so na wo say wo hwe de asua bibia ade afrim nti menye sini ewo ho de bitime ye na ahoma fa wo de ba me bintum da me bra colleague e bia to no da abla wo plewura obi be ka chem we will durana menen ne ko your froze a sukese go suicide baby tama o ye na konfo na ba no obi busa me say we will durana welcome for na ba eba later no bebusa no on dresses so ba wona krumo say we comfort and we busa me say we o to me ana na me say me pa cho there be we dey acting say no you obi a say no you obi a wa ben so a we ni pa de o so ko hu say we o ye comfort na o ye comfort wa ben ana wa me what I say so you obi a ye good say wa kura honhoma wa bia go musa nipa ne gina ho na ho se bibi wo mana bibi ani ye ivi edwuma nso ye ba no wo wa ye hu ye no so chen ayi hotel na eno de ye eno de me hu me hye bi kurada for
saa adwuma kora na azɔ na yɛ PM baabi a ɛkɔyɛ shrine no kɔmfo ɛkɔhyehyɛ kɔmfo ayi no na awowɔ bebree nenam dua no so nti ɛhɔ na obi bɛka kyerɛ sɛ kuromɔfoɔ baeɛ sɛ baabi ayɛ setup no na kɔmfo wɔ ɛbɛn saa ɛhɔ nti ɛmmoa no mo nenam hɔ bebree ba ɔmo nka hɔ nti ɔmo kae no ana yɛgyaa biribiara firi hɔ no ampa nso nnipa no bɛka sɛ ne biribi sei wɔ ha no yɛhu mmoa no bio yɛhu bati yɛantoa nso anyɛ wɔ hɔ bio nti sɛ ɛsɛ bitumi kotwa si na mu ti akora ɛbɔ mu ɛno no wɔ hɔ ɔhu sɛ bi wɔ hɔ a ɔhu sɛ obiara ne fie a wɔfiri mu bi wɔ kwan te sɛ fie ha yɛaba yi ɔhu sɛ ha na ɔbɛka ne fie bɛyɛ ni ha sɛ ha nti nsɛm a wobɛbiebie w'ano akekɛɛka no obi wɔ kwan a ne ho nte ɛna wadi akyiri akɔ saa ɛhɔ bi so wate ase saa nneɛma no nyinaa no ɛno deɛ ɛbɛha adwene ne ɛba saa ne mokɔ baabi a wɔ sɛ muhu sɛ ha yɛyɛ amammerɛ ansa ne akɔ wonim ɛnɛ ma menka wo afidie so ɛnɛ ma menka wo Poleeno Multimedia meka no wɔ ha meama deɛ nyinaa Lilwin a wotwa sini a ɛyɛ nkɔfoɔ taa bisam saa deɛ na Longface wopɛ story a asɛ ɛyɛ honhom spiritual nneɛma saa ɛwɔ deɛ yɛhu ne ɛwɔ deɛ yɛpɛ sɛ nkɔfoɔ susua deɛ ɛyɛ deɛ ɛfiri mu story a yɛyɛ ɛgyina nneɛma bebree so baa mɛba hɔ mene Lilwin yɛ Lilwin fie na mene ne te bɛn nti restore ɛnyɛ sinimu adeɛ si real ankasa na meka ne menka wɔ baabiara da menka wɔ ntabi mu ada nti wɔ fie na young girl nice girl na ɔbaa fie ɔbaeɛ no wɔ su ɔbaeɛ no na girl no su ana Lilwin bisa ne sɛ adɛn na ɔsɛ ɔmaame yare da Afigyaase hospital ofiri Afigyaase ɔmaame yare da hospital hɔ ɛna Lilwin ka kyerɛ ne sɛ nti sɛ ba a ɔbaeɛ no ɔba afɔdeɛ na ɔsɛ ɔbɛpɛ mmoa kɔma ɔmaame ɛna Lilwin bisa ne sɛ mmoa no yɛ sɛ na ɔsɛ ɔnim ka no a ɛwɔ hospital hɔ na Lilwin yi sika maa me sɛ bɛmɛ ne akwaraa no nkɔ Afigyaase na menkɔhwɛ sɛ mekɔ no yɛ nokorɛ a ne yɛahande sika no ayɛ dɛ ama wɔ mo na wei na yɛduru Mɛdoma ɛkwan ho pɛɛ na girl no kaa sɛ wɔbɛdi tɔ na tɔwura bi nso te hɔ na girl no sɛ wɔbɛdi tɔ na mekɔtɔɔ tɔ no bi na metwi aka na ɔgyee tɔ no na yɛatena kaa no mu yɛfa kaa kɔsi nkwanta asomaso nkwanta ana yɛfa taxi akɔ Afigyaase nti mete ano na girl no hyɛ mfimfini na ɔbɛtu ayɛ so na sinema bi nso te front na wei ne yɛkɔ a yɛnam kwa so a yɛkɔ Afigyaase a to ase na girl na tiam mode me kwan mede mo hɔ na droba na public trio ne yɛduru town bi nso a Saturday anɔpɔ mo yɛ ayie gidigidi ade onim ne baabi na ɔde wɔkɔyɛ ndɛ me se bra at once te sɛ me nipadua na yera young girl na menim ne baabi na BBC na mɛkɔ akɔboa na prɛko pɛ no ɔno akora na team sɛ mede ne kɔhe ana kaa mufoɔ no so nnim yɛ baabi a nti obi ehu ne sɛ mekɔyɛ akora ne biribi nti akora ne tietie mu de ne kɔhe te hɔ yɛayere me o yɛayere me akyɛ sɛ yɛnim sɛ mebɛdwane yɛ ni nam sɛ daabi menkɔyɛ ne hwee sisi da mekyɛkyɛm sɛ Lilwin na soma yɛwɔ fie no ɔmɔ sɛ da nti lucky nipa no a ne wawu no ada sɛ ɔbaa na bɛɛma na bra bi bae bra na ɔbae na ɔno mmom busuani na awu ada sɛ ne maame a na ne nua mu baako ana na awu to ɔno mmom na ba na ɔsɛ daabi adeɛ no yɛ akɔm na yɛfa akora no na ɔno bɛyɛ amammerɛ wɔ sɛ adeɛ no tumi ba down nti ba down no girl no ɔtumi nkasa wɔyɛ dii te kaa no deɛ memɛka ne sɛ ɔsɛ ɔfiri Afigyaase ne maame yare da Afigyaase nti kɔ a yɛkɔ no nyinaa no ɔntumi nkasa yɛde dɛ kɔ Afigyaase hospital yɛnam kɔ a so a yɛkɔ a na afei de n'ani baa no ho so na ɔsɛ mode mɛkɔe ne yɛsɛ sisi na bla na ɔno ne busuani awu no ɔkaa yɛ ho tena kaa no mu bi ɛgya ne busuani no a wawu no anɔpa afunda hɔ na ɔkaa yɛ ho ne yɛ ɛte kaa no ne yɛkɔ kuro no so nti ade no n'ani baa no ho so no na ɔno bɛkyɛm sɛ ɔmfiri Afigyaase ɔfiri adwo so
no ne ye kase ne ma mete adwoso market siesie ya wo ton ade ye sade drop in ko afi adwoso market akwedi anima ye ko ya o ma me na tiwi satam na oni Lilwin na mote henfa ye timedoma na akra ne pie ho breast on ye fake menka we bie menka we interview moda dia ma me ka sa se we nyina ye me story on me pe ase ene wiase ne abaye ne se hwini ho ana enkola bi ye niemo ho panyi ye niemo ho kura na ya fa ne se ya obi aka je se hwini wonti ye de ye pe ba bibi ne de ye ntia se wo ho asema mi kenti ye ko ne ye ko ampa ye ko na ma amene to ye boy amane ye kire no ye boy amane ye kire no se ampa meti ye nyina eja binim sa akura ne kura be ba ne nam dwoma wode ade asoa na wo ton wo nim se niema no so ne ba na wo gu so ton ene se ba bia de na duru na ya no kura ade no wo so ama saa bere ahaya ye gine sisi ye interview aha na obofo asori ne wo ansa na wo yi akọ esu ye bo achi wo IPT wo aha na asori wo ti wo se maame ne no se ma ba obofo ho ama obofo sika wo kaso wo ji wo no mu nyanti afa no mo beye bojo akra nya sika akra na afi mo de aba obofo ho na ade no wotumi ayam na free no so bra me say 3 days na me ntumi mu ma me ni peduam saa time no na Lilwin we wo fie wo frɛ no bla ye ma wo nkasa wo edoma na wo hwɛ se ye yi ne kurumu ne nyinaa begu ho na emu ye yi ne nyinaa pu begu so ɛna ɛnte se ne nso a mani mu kora ba screen so se yo dabi ɛnte se de ne kurumu ne nyinaa begu nti omu de wonim se me kɔ ya akora ne bibiti ye bo nti me nya me ne saa man na obae na ono be ka se ya akom mo sunsum na ya akora ne saa eti ekoduru bo amane bibie wiye bra drop in mine taxi driver na sika o kan akora no me mans me pentem kura me homo nyina adwane afede de drop in de namu obi a ya faka se 30 ze den de ye ka isi ya ne afede de drop in e ko afigase tu adwoso sika o kan akora mans me tia na de man ne se timba na me ka che busy se busy de ekosi ye ni o bla ni hu twi tese ni asemu ya meken se wo hia busy one on one na wo bisa na baka mu no kura kire enye ntro me ne Lilwin ti hosi ya na akora ne bae nti ye ntia se bibi ne ewo wiase story ya ye twai we ye season 2 na ye twai pese me ubie ani kakra story be yeah title ne ye pay me edika atwa season 1 season 2 na ye twai story ni nyina ye say guy ba kwa friend mora Kumawood gina mu bia obo adwuma na otwe plug ya na mekofo ne plug ya me fo plug ya na metene mu na me yi ska de ma no enti medu ba bia o mi si no se me man ska na se mama wo ska no se da ana me yi ska ho fro de ma na se ne wonje wo se sa me mense na mama ono no bu ofu no to me se san to twene ye to tu plug ya na ko ya na me wuru asie wuru asie me ko ana ono akwa ba obeduru ba bia ye eyi ye na kasakasa ko so oba na coins ne da no sa tampo e hone title pay me no wode ko na oni oba nete ne yere ne Louisa ba fafro afa de chinye na wo spark plug ya no spark enye so ne yere no so hyede ma ote anse watiem na nyinsen na sei nyinsen no ase plug ya no so anya adwuma ni nyina se ono wonim se me no me ni oni me hia no me nye nipa what I say nice story one choose our story that apempana the order it na one a true story no wonim se me nye nipa enti afi me yi me ho adi kire no afi me be yi me ho adi kire ne yere no so me yi me ho adi kire ne yere ne de oye me good ama me ma ne yere ne wo se wonyi se no en na me so na ma me yes harba me hu se wo yi nipa papa ukunu ebe sama wonyi se ne bibi esi na mo ne ukunu ne nkasa na me sika ne de be ma no so no aye na adwen se ono wonji sa ne mani ndi enye me na mama praga na say na enye me na ma say nyinsen no no de eno kwa de ye twasi no kra ma okọ obo adum chedu adin wo kra say
on the wamano chere say hwi ni ho nti na wo gina so okay eno na in this story mo but for the be fam okay but fana the fam no wa kan asem I can't say on say me de ade bia ya asua de say se nana ma anase Lilwin anase me Longface powder ye kura me se metumi ye ekasa fa ho na obi tini fi no tumi kasa ade we Longface akasa fa ho de eye papa ntimi ko pa atode a eni enti asese ade bia ye beka ho asem bia no obi nso edi akire enti ene ye nhwe ye youth ya ya bai first na enka yesusa no na se ye maame mo pensa na na pes ye wo na ne ampoate asese bibi wo wiase ni bunipa suro nipa yesi nya sa bibi ne wo wiase ni bibi betumi ahaw benne yetua ma ya beti ase hwi ni ho okay enti akora no wo yam niamon kora tia obi a wonwene ho hu se hwi bia ntumi nye no what is no wo yekọ ba ye mani panti ase bibi ne wo wiase nti wo ya de bia na ya hwi enti story no I can't simply season 2 aye twice we mura afide channel be na channel no face 1 TV face 1 TV or YouTube obohyewa season 1 de episode nyina wo hono ma yese ye season 2 na sade akoto aso enti me de bia no me meti ase se sunsumu bibi wo ho me das bibre we no ye be san transi ya say di nkomo monko face 1 TV na monko hwe pemi monko face 1 TV na mo hwe pemi bibia se nya no nko anu aye go story bibi wo I'm sorry nyina wo my ex wo ho oba mati sika aware no na me ye delivering guy na me ko deliver niam ma obi na me yire eye ne birthday no aka so ko maame ho maame yare na obi awoda cake na me de cake ni ko duru fie wa ni pa opie ba na ye me yire eno title eno ye my ex okay na ye me yire face 1 no spelling me de me bro for de na je se wa o spell ma me o say face na enimu na enimu na into mo kro be hu face na four letters na what the one no f sa na the one no aka ho one say nye one face 1 TV mo subscribe to face 1 TV na nyuma pa bebe pa we oye costume makeup set designer or say actor it will cast oye adwuma dia na so oye adwuma pa e na Poleeno Multimedia nso no do oye adwuma pa ene eboa no do oye adwuma pa ene iso no tie Poleeno Multimedia ya tu ehun asiwe se ye pese Kumawood no omo se aba from but ye pese ekosoro ti dwuma ye nso ye de ama ye ho ne se do oye adwuma pa bia no yenso yebekọ na set so na yaboa no na yabo ho daru ama obi ahu nyuma pa ni pakro no enso because enye easy so wa fresh set see pa obi abidi sa wetu afi obi abese tua ne ka nti yebo abaso say watu hu asi wo say onso oboa ama Kumawood aide a revive and akọ na ni that's bebe so ti we behind the scenes any ade mom you better na sense na ye di nkomo kama pa me that's pa chale yanko set no so na yen hwe de abrewatie enya asem ketwa story ni hard ye be sa ko yeah Tikana.